sɛ ɔkɔkɔkya na ahema awie afei na ɔno so ɔde afena ɛsɔn me akɔkɔfɛ na aba ti sabre na ahema ɛba ti hu ma ya botire bobɔ mu ti ɔma hyɛ kɔbene ɛde ɛyɛ ntwoma keka ɔma bɛti a we mu yɛ ɛyɛ ahene ɛna nanom a ɔmo yɛ de hye form so ɛwɔ ahemfie ɔmo na hu sɛ bia ɛyɛ de kɔbene no ebi fra no ɔde bia ya botire no ɔde abɔ ne ti sabre na ahema so na ɔso amamre ne amane kwan so ɔso ya so na ɔde no ɛba no afei na ɔba ɔno so ɔba bɛtena ɛyɛ na se sɛ de amamre ne amane tie no ɛyɛ na ɔhene aba bɛtena se aba bɛ me akɔ akɔse sɛ ɔbɛtena se ɛne nti wɔn bra sabe na hɔn so na ɛba ɔno so ɔkyia de asa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ mo ho sɛ maka sɛ asante amamre ne amane deɛ asante ma amamre yɛ fɛ ma amane yɛ fɛ amane ne amane amamre no wodi akyɛ mu sɛ ɛfɛ paa yi sabe na ahema ɛba ɛyɛ nana ɔnadu yadoma ɔtɔso me nsa sabe ɔno so afei na ɔba na ɔba bɛtena se a ɔba ɔsa kyɛ sɛ ntwene no di n'akyi no ɛne sɛ de ɔdi sisa no ntwene no ma nyansapɔ atiefoɔ ɛna ahwɛfoɔ hu sɛ ntwene hu sɛ yɛbɔ ntwene deɛ nso bi wɔ hɔ na biribi wɔ hɔ no ma kyɛ sɛ ka kyerɛ nana yɛde fa ntwene no mu ɛsiane sɛ wɔnim amammerɛ ne amane nti yɛbɔ a twene ne ka asɛm kyerɛ no ma ne te ebi kɔ na ɔyi biribi na ne ne ho so tumi de twene ne ka kyerɛ no ɛma ne te sɛ sei ɛna wɔyɛ nti nana tumi nyinaa hu sɛ ɔkuta ne duku ɔbɔ ne kɔbene mu